Okay. Another day, the yebe can ho asem pa pote and say me sure say me no me nyina ye hunu videos bi a etwagu especially TikTok efa ye nyina ye nua abrante bi e fe no Gidiura sana ne din de TikTok ehonom one opani beche ho asem bi a aba na wotwe mu eno ho asem na ene dey me pese me no mi onu ye ka ho asem se de be ya ukote ho asem so obi ka ana obi church bibi mu a obohunu se de na ye de ne ka esimtie na wanko ya dance kru mu ana so wanko kan asem bi enu kwan se wo ka na echire no ankofa insuran so bi amfa mbrew entino mesel se obetwen ana so be stay tuned entino me de ho information nyina ebebrew information we verified information clean from the correct source. Into message say we stay tuned na yede ho akade ewom ana nsem no mu nsem nyina e de abrew we be right back. Sanso na ebie mesa asem nya mu se munsan ne de obetimi bia enko number line so ye mo nso fi ko ani mu no so menye bibi ni that side December way me de obi biase Yo yede obi biase yasa babiem na ene se de medi kankan ya no de yebeka ho asem pote pa ene se me ye sure se bi nyina ye hunu videos a etwa agu ewo TikTok platform no so efa yi nyina ye nua Gidiura ene Deacon Prophet Jacob Beche Gidiura yo onipa bi a one opani Beche ena esom wo Sokoban Wood Village na oyadwumtuni eye Bible kenkani obono homodin pa ewo Gidim na Deacon Prophet Jacob Beche de me sure say ye nyina ye nim no ona ye pani a oda Sokoban Wood Village True Faith Church branch na ene dey conspiracies anase ensemo a ekoso ene dey akoye bibi say pani Beche ne abrante no ena esom videos etwago no kire say wotu no afiri osom ni mu na emum no nokore a ewom no ena ene dey menewo ye meni bremo sebe ya mobohunu nokore a ewo asem mu sebe ya se ekoba se ye ka ho asem a na so ukotu no ba bia unso wohunu se ne asem ne kasimitie na wanko kanka asem ani kwan se ye de woka ankofa ni mguase bi anya de amfa ama enti nokora anase situation a ekos sisi ni se abrante no ekoka emaya bienu bi ho asem ewo TikTok efa omontade shem ene omahosisi omodo wo TikTok ho no eno na ejina so ema opani Beche edi etu no sa ana videos a ekoso ewo social media na se TikTok ho no eka na meye hwehwemu na me ne enipa ni bi kasaye ene mpanifo ni bi kasaye no correct source kire say opani Beche entu abrante no emfiri asafonim na emom asemo kacha abrante no ene say ontimi ne no anya de ensum biem ewo ono no mom opani Beche asafonim not Gidi no in a whole. Mene opani Beche edi nkomo na o kire se ontu no mfiri Gidim na emom na asafonimu no ena o se ompese one ne be de ebesum wo honum biem because one abrante no akasa so many times asutie enye adwuma se de ono ne de ope enu nti ena ma ne de eba ne sa na ena ye wo another part nso a video no kan se obi ena instructe opani Beche ese
ontu abrante na ye gidura nanso eno nso so no correct source nso kire se edin a ebo se oni a o instructed se opani beche entu abrante no eye Apo a oye sofo ewo Canada Toronto nanso enye saa na emu asem esimitie opani beche enemu asem ne se obia instructed no se ontu abrante no mfiri gidim ena ontimi nyina obinumu asem so entu obi mfiri gidim abra onye nhwehwemu enhunu se ne asem no mu nsebere esimitie enti se ena wote anase wo hwe video ya mesrew se enkugina ba bi nkoka se opani beche anase oni be fe na Apo o Canada na esoma se ye nkotu abra ka cha opani beche si ontu abrante ni mfiri osom ni mu enye saa ena etie enti se be ya animguase bi nko emma no mesrew se enunti ena me ye video yi enti se ukohu video ba bia mesrew se we pay attention to whatever I'm saying na ewiase no onkoka asefufuru bi ani kwan se woka na amfa animguase amre osom no anase enipakuo bi ewo osom ni mu ena ade ba ko a ewo mu ni se opani beche eni abrante no from the information amenyaye no ene se oni opani beche ni abrante no tu anamo tu no fo wo kwan ni bi kwan bia so bet ekame akwa esa abrante no de entie kasa ena se wo hwe abrante no video sususu a enka wonye bone because ya sorry ma ye we ye de nyankopon anumu asem ni egina so e de ka bone anim e de tufo enu ntino abrante no anumu asem nyina no ye se o ka bone anim o kyerɛkyerɛ enipa no mu bi so mo mfa kwan papa no so se de be ya engu osom no animu ase enka ne hwem anka wonka abone na emom the part a eyemfonso bia ene se obefa obifufuro picture abeto platform no so aka nipa no ho asem ama enimguase bia ene kwan se eba no ebeba ne sa wagu nipa no a woka no ho asem no ho fi na emom wohwe oni abrante no so di nkomo so oni omo a oka mo ho asem nso na ye fine na nka ne papa meren ketwa se enka ofre saafo no na nka otu omofo na adwumade no fa no tuma panye de emfra anase ode befa opani bi so na opani na de atu ho anamo na abrante ne de oyeye ne se obefa omomienu pictures na waye de waka ho asem e wo TikTok eba ne sa eye animguase na ugu nipa no enti mesre gidira se information na anase enema ekoso situation na ekoso no mesre no se yenyina ye nipa ye fom ye ho se ye fom a ye de che se situation we na ba mesre se yenyina ebenya abotre na ye de bebia no kwere da no ye de atom because in penny forecast me se bebia no kwere da no one found to a efruto ye mpese animguase beba ana ebetu ye nyuanom ana ye mpanimfo bi yenyina ye de no kwere na eye adwuma enti no mese gidura se oma nebo emfu ana se oma no ha no bebrebe epese dwumadi no fa no ntuma pefra na daachi bi no oba de epie na nimonyam a yenyina so enyankwaje enya gyinabre papa ewo nanim ena mesre obi bia nso a ohu video nso se so ohu video ya mesre se hwe video yi kosi se be ya information na wohia wo situation ni mu no nso wonsa be ya de ebeka na onkoka no se de wosi pe ana onkotae ba ko achi enya ba ko ho fa no kure eye adwuma tie both side ne fa eye adwuma enkutie ba ko enkotae ba ko achi enkugu ba ko ni ase enya se pani be eche na hwe ne se odi fa wo fre pani be eche ya de one ne wo no na ne naka na emom
enkotena social media baabia enkoka se opani beche ena wayese no wayese ana gidi wura so enkotena baabi nkoka se gidi wura so akoyese ayese all because e bia wo favorite dabi enye favorite ene de wo ha ye de nokre ene wo ha message mo obia entanehye obia image ye nyina ye gidifo ye de nokre ena eye adwuma ye mpese begu obi animu ase na enkoto obi sintudua eba ne saa emfa asumdue emma nti mepamcho me the video yi besi ha se minya other information bia so a me de bebra mu nyina sede ebeya ye nyina nso be hunu dwumadie no na yama dwumadie na de afa no tuma pefa eno ene ade a ye hwehwe nti mesrɛm nyankopon ya adomo a ye besa ahia bio but until that no mesrɛw se obe subscribe to my channel yi obe like na wa share video ya mo be fufu bia uwie nso no waja wo comment wo comment section hono oba de ya adomo a ye besa ahia bio beda wase eba Hambo TV so oba de ya adomo ye besa ahia makramo bye bye.